Ghana man ma ene dai mu akwa ya boadu mesama chia mo ni so nyame adom nti ye nyina ye ho ye mefa saa kwanya so na machia otumfo se tu otoso mienu Asanteman wura ono no oti krawri ne brawre ngoma so ono ene oti asikadwa so Asanteman nyina efa Ashanti region, Ahafo region, part of Bono region, part of Bono East region, a section of Eastern region, a section of Central region, a section of Oti region, and a section of La Côte d'Ivoire, or let me say part of La Côte d'Ivoire. Enyina eka Asanteman ho ono na oye wo nyina hene na ya na ye de hoahoa ye ho sabre ansa na mafiti ase na maka ne ye ba behwehwe mu no kra no ensem bisa me ensa bi a anuanom bi abusa me de odi kan abusa me asem bi se me yina no ewo offline de na enso so me pese me kan wa ha onua ba akubusa me se ofre me ebusa me se ya meta ka se Santehene ni nua eni Techman hene enso so wono de ni tirim ye ne se on shada nyintum papa every said de watete e kire se enuama mu nwos enwo saa enti me kire mu e ma ne hunu se no kure wo mu ne se wonyina wo ye nuanom ofrifie baako ana baako edi eye aheman anim ana eye Bono kingdom ana ni baby e won eye Bono man so ewo mfie bebre echi ana wonua nso so baako nso so ede ekodi oman foforo nso so eba akire kura anim aye Asante ofomo Asante enti na odo wontem enam saa odo no amu na obi kan ya na da bia me kan se mabuno no ye de December because eye Bono man ana Bono hene na na kwa achia me oneba ekoye bibi tia Santehene ba fupim enti eno no ama asundua anheda ama mabuno ne ntambiem eno ne kofa asa oyene no ebaaye eye ntokwa ebeda Bono man ene Asante anuanom mienu ekonye to obia nso nim se ekon no mu ne de opoku are na Asanteman ebunkam fa nana kwa achia meaw ene ne Bono man eso ebi se Bono man na nka se ebebre kura anko ekon no ba bebre wanko enti ena edom so a eba ya na ya Asante na ye dom a eso pa edom a ene nana kwa achia me Bono man ekon ye na ye so pa enti obu fa won so na enso so eno nkire se wonye nua wo ye dan ya wo ye nua ewom se wantwi beba na enso wo ye nua wogitum na mpo no eno de ma nkire ne musa mpo no one Techman ahemfo mpanimfo bebredi nkomo a they are proud se won nua ene Santehene wo ka de hoahoa won ho se won nua ne Santehene yene ni nyina afrifie baakum wo ye nua agide wonim ewom se niam bi koya anya won dade na enso so ni nyina no wo de ato wo achi enti odo eda so wo wontem bio onua bi
set chere ebe busa me asem bi say on the nyeso ebusa kra mpan say obedidi matem kakra or say keep saying nonsense on your social media the Mahine will forever protect Bono from 21st century imperialist minds. Tell Kumasehene that Bono and Asante are not the same. He can never control Bono. His dirty divide and rule tactics will not see the light of day on Bono land. The first question is Banda for your bonofo. Catch me. Omo nye bonofo. Kolango for your bonofo. There be. Mo for your bonofo. There be. Nafana for your bonofo. There be. Wanya bonofo. Bonofo ne hwan no. Machirem say. Ye ka bonofo no a. Wona na bono kingdom no. Eye one dia. One ne techimanyo. Eni wonu ya baase. Na ye ka se bono wona ofri bono mu nso dia. Eni anke ye de wanchi beka ho. Mpo wanchifo efra makom. Eni obetena wepie ho. Na ya no wo wura fi. Na me hwe onua baabi confilave. Oba no onim history papa. Ensem a na me pese me ka no. Ono nso di kan wadi kan aka kwenti ya me pese me yesa video because waka bibia. Eto da ya na yebusa ye ho na komfo anochi free hen. Komfo anochi oyeseneni. Aseneni a ofiri agona. Ofiri awukugwa. Ofira makom because won nyina ya asenefo no a na bi tukotena awukugwa won a na bi betena makom ana makomfo no bi betena nkransa ebi na tena agona antoa ebi na besen kotena wanchi wahu wo mu etetete saa bebre asenefo no a enti wo free wa wo betena ha na wo bepie wo bono no so and you also debia wakase onso betna bono no so ayesu achi honom enti bono ni ne hwan na Asante ni ne hwan sabre ya ye kan na ye ni bibi e fe na Asante o Asante ni de eye chirei ana kasa hodofo no eye amansiefo adansefo kwabrefo secherefo bonofo ahafofo bandafo nafanafo ene wona ekeka ho kolangofo wonyina aka ho bomu no se ofre Asante ewo se free nipa ekuo kakra bi so na ye kese de na enso so ene na di Asante bae enti Asante nye kasa so na memfa ba konso de enso so guy be on the you see unity for 740 or say does it make sense to you that Bono land belongs to Asantehene in the Republic of Ghana? Yours is a big joke. E kwa na masere na msi hey to me reply no say ahafo e ka Bono ho said ya kane na Bono any ahafo nyina aka Asante ho no na ka Ashanti region near wa Ashanti east and Ashanti west, north east and northwest no aye chie mu ebenya Bono ahafo enya Ashanti no say Bono ahafo no so yasa chem enya ahafo enya Bono east and they say yana na do Mahene ni area eye Bono region onu ankasa na konwa de eye doma area eho no hweso na enso atena nkonwa ni nyina ahia aye no ena omoto no so aba ena omde ne ye wo mo se one bedi omo anim de omo akwa aban mu
enti oni hwe ye wa ahafo sesa na wo pa akire enso da bia wo se ne kuro wa ahafo eno so be ka ne sen mu sua dia mu nsua na mu nya isa tribalism ni nsem hunu no edi eno no yen fa sa ni man yen tena se sa wo mu nsua die Asante ayese onua nanaba ke fa asema wo kan yen emre bon se na o kyerɛkyerɛ adie mu se o se nanadoma ka se friend say nkransa obeba ho ne niman no kore nanadoma hene kan na de wo mu ne se nkransa aya Asanteman wura ekuro nkransa ya Asante nanaba fie fa mfon so a wo ye ya ne se o kan se nkransa ntimi nya Asante da na emum ne ya Asante hineba ubeki sa comment ni mi asa na beki sa wo hwemia eno ne mistake a wo ye no ana wo ko yi reference dia kyerɛkyerɛ wona na wo keka nsɛm a emfa kwan mu to you na emfa kwan mu ma wo ko fa Asante hene asɛm ede be kyerɛ sɛ Asante hene sɛ Asante no ka kɔ bono nyina enti kyerɛ sɛ ho nyina ya Asante enti ka Asante a bono baabi ka ho enye ni nyina nanso mmia ne bi ka ho enti woyɛ nkransa ni a woyɛ bono ni wo saa yɛ santini ebinom ho de a woyɛ Asantefoɔ pio onye bonofoɔ na ebinom so ho a woyɛ bonofoɔ ba wo saa yɛ Asantefoɔ sade wokɔ krobi te sɛ ofuman ofumanfoɔ yɛ bonofoɔ ba wo saa ka Asanteman ho so ho di saa na tie anasa wokɔ nkyra wo ka Asanteman ho brekum fo ya Asantefoɔ na betena ho nanso so ye beka ze wo mo ka mono kasa but wo ya Asantefoɔ kolangofoɔ eye krowe sai kwafoɔ sai kwaman wo ye kolangofoɔ nanso wo sa ya Asante kokentampo hwanum ne wo kuro ni mfimfin wangarafoɔ wo ye wangarafoɔ nanso wo sa ya Asante so ahụ enti saa na tie enti unity 740 minimu din ankasa enti ya no asua ne ye wai afei ensem bi wo ho a ha adwene awose ye ka ensem bi wo ho a ha adwene awose ye ka bloggers ne bebre wo ho a mentem wase mo ka ahensem correct ebi wo ho a munim ebi nso wo ho a mo usua eye mamumfa ahensem ene politics emfra bloggers ni bi wo ho a you are doing MPP bid and not Asanteman bid. Matise ana mahwe se bloggers ni bi begina wa NDC de eba etia Asanteman Messi bu hui o hu amanyos fo na aba no ede na obetia ya Asanteman obi ene obaye bibi etia Asanteman mposi ye pe aban a na ye against Asanteman a enke just recently a pass nana do aban no na it was against Asanteman ba mo anhunu ejapade ngoma no de na ewum enya no mu na ye na it was
that Abano, now it was there for Akyempemhene traditional area and not Asanteman. We are no free a mammo bia babian is for neutral, is a omoyom bibia neutral. And a nam say Asanteman was soro dada. Ekura na ni monyanti omoye neutral na apeja Asanteman. Enti dia no. Just a political in amoye. Obi ka asem sade because na eye efa aban ya waba so ye ho na obi nya ko ka pe na mo aso na keka nsem hu no. Munya isa na emoa. Mo na mote wa mo ko ka ntokwa hunu. Mo ko kama amanfo kasa etia ekotia manhia. Enra na mehwe video bi. Akyempemhene de na waka. And some more for swa a create bibi abeda Akyempemhene Asante ntem. Na anu Amamponhene eto anananom a na yiyase. Kwawu manhene ebaaye bi se ni nua pani ne Amamponhene. Akyempemhene ne dom so baaye. Se ni nua pani ne Amamponhene. E de na kire oye baako. Enti de na mo kire no. Won nyina nananom nyina nim se Santehene position e wo soro. Nanso mo ko fansem ko ke kansem just for views. Na mako fa ensem aba na ohene bi a wanti ase bi azo kasetia kasetia efficaciem emwa ni amoye na munyai mo ka history amon ka history mo ye politics ama mo mfa ahensem mo mefrafrem te mefa saa kwanyan so ma saa ka se wo ye ohene na wo de wo ho ahye politics mu bebrebe se chese party a wo belong to no na de bi obeye bia wo benya ho asem aka enye wo wasede no wo ye ohene a party no wa ban mu no ya ade na nya frenem penimfo DC is our ban wo MC is our ban wo na catches wo panin say ni ankwa my regional minister Asante kwan obefa so a wo ne opanin na mpanimfo ni be na watu onfo no sa na eseye na ye megina won meka say ebi kra na ade a wo ye no kreye enso na ye de ye politics na ohene ugu hu ani mu ase na monhwe mo se mo kai a otumfo ka asem bi o se de ebenom ye e wo bono fam baabi no eya moa no ka o ye specific moa mo wa heye kumasefo no mo na mo create sa problem no bi se obi aba o so be so ohu ni wura Santehene ebi a na wo twe na mo ma ne hu no na mo je niom sika fa ho na mo je niom afa ho na ene o ba ba ye den ene o nyina tetenae Santehene ka sa asemwi enti mo man yan hwe ye niom bi yi de atwato e wo se obi a wo ho a Asanteman e wo se e bose e ma Asanteman ye wo oman a ofa wade a wonka ye ni nya yinim Adinkra symbols no e ho na de to Adinkra e Asanteman na enyem fre na Adinkra symbols e symbols a na jama mamu na wo ye enye ni nyina e free ho nanso e ho na okohu se wo ye bi enti ekon no achi no na Santehene wo se ene emede ohene Adinkra na ne yekọ ne kon aye konyaaye enu nti ese omo nanim ye ene saade a ye be frɛ saa symbols no Adinkra symbols ba no kure wo ni se enya symbols ni nyina ene eye na Adinkra na se jamanfo de ya
emre bia omo ye bi ka ho na enso omo ya ne nyina omo sa de to Adinkra na bi say enam de omo hu wa Adinkra symbols no mu ena omo gusu a omo develop more enanu ya so ho say omo develop foforo e de hye otumfu animonyam so ho se mo nyina mo ahu bi se nensa odi kura mamre mu onensa no odi kura mamre mu no wa kyerɛkyerɛ ama ahemfo bebree na wo wure ye afi amamre no se wo kai so ho enti ebia beka ho ansa na mewie no mede niam amienu bi besaba de edi kan ena no eye sunyane nsensem no nse nana hema mu hyiaye no eye ohene a ono yi no no na omo ka so mo se de waso mpomponsuo mu de asai no kure wo mu se nya mpomponsuo mu no so sai pomponsuo ya Asantehene nko adea obia ni mpomponsuo biem sa woka sa wo mpomponsuo a na ye mfomso edi entina meka sa ne ya wa afena a ahemfudi swai afena na mra Bono kingdom wo hodadaada no na wo de afena edi swai afena na egu ahodo edin afena na nkasa efri Bono mamu to be specific ye ka Bono mamu zesia na ye ka techman mamu ukokro bi te se awrowa eye din kese adeshidin be ka techman awrowa nanso so emra Asanteman ebaaye no wo bobo afena ni bi ka ho na mpomponsuo de onse opinso se to di kan ne nana nya ne wo faase ene opokuario ne nana no nana wo faase ne nana kusi obodum enti mra opinso ye wo opokuare no na opinso ne yonko komfo anochi ekokọ sra ekohwe no omo koye sede wosi da no ha na komfo anochi ebo mpomponsuo no ede man sa we ni din anka se mpomponso se sa abofra we woni ho a wona bedi wade na afena ya mede ma no wona wodi be swaya kira Asanteman na no na Asanteman mu ahemfo di be swaya kire no de e ma mpomponsuo baaye no ti mpomponsuo de Asantehene nko a ene wo mpomponsuo na mu afena ahodo wo ho enti se wo ba bi na akosua nkasa wo de mpomponsuo eswai wo mamu na mo okosua wo Asantehene anim dia anase Asantehene swaya kire o man bia dia ene wo de mpomponsuo eswai enti sa sunyan de enye mpomponsuo o de afena ne swai ba na enye mpomponsuo eto da bo so hene ye ba na o se mpomponsuo kurafo adi nanim eye mfomso bio amenkire we mo so apart from Asantehene eni kwan so hene biara enya Akyempemhene ebi abeka Asantehene ba pani ena ye Akyempemhene eno nti ohene biara ba pani so ye Akyempemhene eye mfomso Akyempemhene de etie nie oye Asantehene ba nanso so ono na hwe ekyem no a Asantehene ba wo to ohwie onwan ne saa no atokosoro na aban eya apem ene wo ho enti ekyem apem no ono na ehwe so enti oye ekyem apem ehene enti ne fe na Akyempemhene enti enya wo hene ba bia na ya pani bia na ya Akyempemhene nemom eduru bre bia Asantehene nuanom wahu Asantehene nuanom no mamu se ya na ebi eto sare dia minim tebia se ono ana ama ho kwan dia I don't know meka Asantehene nuanom a meka ayokofo nananom ayokofo minim sebia so ono ana ama ho kwan dia vi se
Sa Akyempemhene no onhwe ekyem apem so. Afi die twato. Ana mesimi die wie kura. Won se mu amunim no. Munim Asantehene level. Se munim ne level a enka bo se ogro won level. Emra omo ye omo de sa new Adinkra symbols neighbor no. Omo chire mu se mpo Ghana se yekopepo sia na se wa ni yanimu a asemu aba yensanka. Yenye no mfiri ho. Ewiase amama nyina nim se Asantehene eye king. Asante for crowd omo mfre na king no. Because me say Asantehene no mu odu e chen the word king. Obi abetumi afre ne ho king. Enunti on say the king of Swaziland. Baba srani nua Asantehene. Adan obai wan kwosra obi ya. De mo Asantehene no kwosra no. If you say ono no one no ye dey equal in terms of ahimye mu. Ana mu amunim no nso. The kings in Africa enyina emra Omampani Gaddafi ana Libya man no wadane ne te se ahenie so because hu se no beboa entina wo a ono abeye leader no wabeye the king of Libya ana senka omu bedi ne ade in such a way say patrilineal oni wa na ne babaye ma betena so ana abrofo yi be say enioma na Libya mampani dada Gaddafi ona na ye kings of Africa ni nyina wada omo ano emra abrofo no be ha adwina ombe man ne call the krechi no ombe kum no no won nyina ahemfo ni nyina atena ase omo kan se hwan na be da wa no Asantehene enti say Africa ha kings, king of Morocco, king of Hwan Benin, king of some kings in Nigeria. Omo nyina agia tun se Asantehene omo pani na wote Ghana ha na so onye king. The other say wa nka say you are rather a joke. Mo me mfa so mbie nta ne nka no kore. No man ye aye dia no no. Onyame nhyira ye nyina medamo ase.